Yankwa Asante Mante Mumpenifo Shapomudi won some so e wo hono mo de nsamo atudwa se edipa wo mu susu so obewo won mompane wa Asante Mante mo se o hamu nchemu du bako na chese 700,000 empema hanson e de watumi awo na nipa dodo e wa Asante Mante ye million insia na aye hamu nchemu du bako de na se wo mu nru ba bia ne no ode ne egu akwam se bia afene nko na wie ye de anya bia no nipa no efan se million miensa de no watima wo won mompane Empanimfo oda empomodiano abo amane se botaye esi wani so ne se anya hwekura nipa opepim sin a wo mantamemu no obenya emu opepim nan awo won COVID-19 empane bi ade abo wo ho ban o kire se we beboa ama mantami anya bambo kese e wo COVID-19 yade a atiate se e wo wiase ama hodo so kwankyerefo pani a woda empomodiano wa Asante mantamu ha ne fa ehwe omanfo apomodin sam so Dr. Rox Makeleje ade ato ensamtwofo anim se akuhudu a ensore fekuo aka ho bie no ebetimi anya chefa e wo saa mpane wei mu wa bra ontua kapreba e wo mu yenya Moderna no yenya 184,800 doses and a father no so yenya 277,108 doses as apane ye de beko districts ni nyina in fact bi crash asene a omode pane edi juma vaccine edi juma o Ghana nyina na sasantememu ha no ni nyina eye papa ana se ni nyina no etimi boban na ni nyina nso eye safe ana se o how bia titu nim sene a amanfo edi atoto ba bi no Asante Region Health Directorate no ye pese amanfo etimi ya pane ni bi wo no mo ha omuntini ayese ekuakuo ensore enyuma a omabo omo ho no so mo frɛ Deputy Director Public Health se omabo omo ho omo sum se omo ayekrado a ye ba ho abe omo pane na siketua bi anim sa wo hwɛ Asante mantam a efibra COVID-19 yade eyi ne ti a enipa empima duonu hanson anidu na anya yade bi a ahasan aduotwe mienu nso yade akum wonum empanimfo woda mpomodiano ade abo empanimfo woda mpomodiano abo amane se yade no ne fa etoso miensa wokana poto kasam se third wave no sabre atwam wo Asante mantam nanso eno nche se COVID-19 yade no atwam Dr. Makeleje ekyirkyiremu yena enim se third wave ya ye ko mu be bosome mienu miensa echi nyame adom abana we yankasa na ni na agina eye amanfo mmoa a omoboa se yendi protocols ne so ye mo ye ho ban na ye mo ma yare ye ntretre ena ne sandi ho biem no epane a aban ye de ba ya amanfo nyina de omo ho gi mu a ye nyina ye gusu wo no we ni na ka ho na aka bom ama sa brain nkunima ye di wo COVID-19 so no ewe peye amefa nka ho ntentem say enya bra se ye bose ana se ye de nsabru ye fru so sane se virus na na se COVID-19 mo ano onkoye ne ho na ye mrede nanso otenkwankyen a abre bia no ye ma ye ho kwan a obetumi aba asan bedi yenya ohimi ntawia ma ne body free Kumase